Atie for a High African History and Heritage TV. Yebedo Boadias Senada Roma, Wama a day Aquapro Abetuyen, Yebestre Oboadian Samushra, Ediam African History and Heritage TV. Atie for Nayafunina, Sebribia idea content to more. Or subscribe na mo share so na mo mafoforo enya bi etie. Na wada Roma senne na yeda edikan a wo ba ye channel so abomodian so be subscribe mia subscription button no so na share ma afoforo enya kase bi entie na ne kase boy no de ye adutwam o awuti unim se dentra apompam ahenie mienu. The first Dentra Empire otumfo o se tu awudikan one dentrafo ekon ya dentra ntim jakari okukuru ne man ekobo ne fi yase ya te ho abakosem enu achi dentra adehye bo ahwete besam be chichire dentra man no biu eno your friend the second Dentra Empire na eno de wonte da ye de ho abakosem ebreo obi bebisa se na second Dentra Empire na wo he ba bia na ye friend Ahafo region no eho na the second Dentra Empire na ewo na ye den na eno so e collapse ye Ashanti Confederacy number 2 and the second Dentra Empire e collapse ye ho abakosem na mosomfo historian Kodwajiman Sabri Magie Konwa bede ebremu na ansa na no mebobo Ahafo nkura ewa Ahafo sese no eya na dodo no ewa adwen bi se sabio nkura ewo Ahafo mamu sese kura no ebia na wonum nyina asifri asante entesa yebehu no kasebo mu na enunti no momientwe dentra man no esoro bio dentra man no adehye no ebo ahwete no wonum esan kochichire dentra man no eba bia na ye imprempre ye fro Ahafo region no dentra foi ekochichire the second Dentra Empire nana kukum hene ono nana oye the king of the second Dentra Empire eno de adofo menyi nisa dodo no atepen na enunti ena sabre mosomfo historian Kodwajiman Magie Konwa se mede ho abakosem ebremu now na ansa na no ye behwe adehye a ompempre Ahafo region no dodo no adwen ye wonum se adehye a wonum ewo Ahafo region no wonum nyina asefri asante and therefore no wonum enyina eye asantefo enye sa na de no etie enuntie ne kasebo yi ebekwa wiye no ubehunu adehye a wonbo Ahafo region ba bia basifri na kwankwa safo efa so a be establish ana be chichire the second Dentra Empire na Ashanti Confederacy number 2 therefore enema the second Dentra Empire iguye na ansana yebehye kasebo na se no mepese amana manya ana traditional states ana say paramountcies if you like ewo mprempre Ahafo region no mebobo babia obi afri eno ye introduction na mi wie sa presentation na me ye ne ya mesan adom suko ama
machre obi afiri kwan a ofa so a okɔhye asante ni so ase se asante koche no anaso wankwanche no. Now kukuom afiri denchira go so ebinum eya achemfo ebinum so afiri denchira mehame afiri denchira dade so aba afiri denchira etweneto kukuom tweneto ye friend kukuom tano so afiri denchira akrodie afiri denchira techimantia afiri denchira hwediem afiri denchira Kenya say number 1 afiri denchira Kenya say number 2 afiri denchira Jedu afiri denchira Nobeko afiri denchira Kwapon afiri denchira that is Kwapon number 2 afiri denchira Sankore afiri denchira Asufuo afiri denchira Anwem afiri denchira Siana afiri denchira Kwakuyema afiri denchira Bechem afiri denchira Brosanko afiri denchira enti inkura kesia adunu a sabre yehunu wo ahafu region numno wonum nyina afiri denchira. Now yenkwe ehefo ene free achem sienchemu afiri achem asiakwa fa ho yeden afiri achem asiakwa nkasemu afiri achem asiakwa kwapon number 1 afiri achem asiakwa atronie afiri achem asiakwa wamahinso afiri achem asiakwa asen ayomsofo a bewo ahafomantamu sese no wonum so afiri asen now memfo afiri German ena ntotroso nso afiri akwamu ntotrosofo ye komfo bia ya nkwantafo de wonum afiri bomu wonum abakosem trese omu afiri bomu na dantanofo afiri wasa ena bebo won ho bia wo pomakrum afiri asante mankranso akyirensua afiri asante bekwai abom afiri kwada so a ewo kumase enti ohwe adehia wonum ewo ahafu region mu sesia obehu se nkrom yensape eye pomakrum akyirensua ene abom safui ena wonase afiri asante bia nkwanta efri asante susanso efri asante omaba kosem trese omfri bomu emem efri German ntotroso efri akwamu senche mu fa ho yeden kasemu kwapon atronie wamahinzo nso efri ehefa wonom efri achem. Now apart from Zankuri enkuro be se aduro no a wo mprempre babia ye frɛ na hafo no asifri denchira safoi ena after the asebi antwi war a ye beka ho asem sisi ye boaboa wona no na omkote the second denchira empire na de na si ye benya abakosem no afri kukum abakosemu enti adofo babia obia subscribe na share nama atifo nkaye enti kukum abakosemi bi also tracing the history of the kukums too. Nana ya Frempong Kukum Hene disclosed before the committee that his ancestors led by Nana Kwaku Boa migrated from Denchira and came to settle briefly at Akropong in Ashanti. Osetu was a reigning Ashanti king at that time. At Akropong, they lodged the Kontihene who belonged to the same Aguna clan as themselves. While at Akropong, his ancestors went on hunting expedition and discovered their present abode, which was Res Nilus and full of game. Thus, after spending only 4 days at Akropong, they moved to their own settlement, Kukum.
ne nananom kukumfo abakosem ne ekire ne se kukumfo efri Denchira na wonum nana odi wonanim na ye friend nana kwaku boa ono ne edi banim edo wonum efri Denchira ebebo wom ho dwa ewo akupon ayo Ashanti na wonum duru akupon no wonum ekose agunani bi a agunafo nso na akuponfo no ya agunafo nti kose kakra ema babi etna na di bese 4 days ho wonum free ho na tu amantu ekotena babia ne kukum ewoyi yenkoso their leader Nana Kwakubwa, who became the first occupant of the Kukum stool, did not bring any stool along with him from Denchira. Kukum stool was created by the Kukum people themselves. Osi Kukum Nana Kwakubwa di banim no amfa kunyama na Kukum honomo ena woma ekobo omo akunya. Nana Frimpong maintained all this time they were independent and did not owe allegiance to any stool. Nana Atechi was the first Kukum chief to have been raised to the status of paramountcy. Or say, Sabrani na be sure hini biya se Kukumfo Nana Atechi na oye Kukum hina yidika ebo na mine. Explaining the circumstances under which Nana Atechi attained this status, Nana Frimpong told the committee that the Ashantis in their bid to annex Ahafo made several unreasonable demands on the Ahafo chiefs, including supply of bushmeat, collection of snails and payment of tributes. The Ahafo saw in this a design on the part of Ashantis to subordinate them and therefore refused to accede to this request. Aware of the pugnacious nature of the Ashantis, the Ahafos sensed danger of imminent war. They came together and appointed one of their members, Nana Atechi Kukumhene, as their war leader, with a view to containing any possible attack from Ashanti. Near Kukumfo abakosem kyerɛ sɛ wɔnom betena Kukum no de na Kukumfo no a edibe ho so na wɔnom etena ho eche yie pa na ɛhɔ a no mu sɛ Asante ahemfo no a bɛba ɔsɛ tutu achi no na bɛpɛ sɛ bɛdi Ahafo nkuro no so enti kakra momrɛ yɛ nam kakra momrɛ yɛ wei enti Ahafo no hu sɛ no saade we de etwa ababa no ti omo eyese ombekosa woni Asante bekọ akokontoko nti Ahafo no nyina boabo aba no na wonum ehia no enmo appointed Nana Atechi a oye Kukumhene se on ye osahene nti oni esananim. The Ashantis invaded led by Asebi MP that eventually came to Ahafo and a fierce battle ensued. Happily, the Ahafos emerged victorious in this encounter. Asebi MP having been decapitated, Nana Atechi was said to have acquitted himself so creditably in this encounter that other Ahafo chiefs immediately proclaimed him Omanhene of Ahafo and paid allegiance to him. After this battle, fearing that the Ashantis might take reprisal measures against them, the Ahafos quickly sought the protection of the British colonial administration at Elmina, resulting in the signing of the Treaty of Friendship and Protection of 1896. Nana Frimpong contended that before the signing of the Treaty of 1896, Kukum's paramountcy was a fait accompli. The treaty merely gave recognition
to an existing status but did not create it. Nana nanum kukumfo kan say ekoba say Nana Atechi odi kukumfo adim na bene asante asojafo de bani niana odi asante asojafo na nim commanding officer na general no ye friend asebiantwi ahafofo nyina edi asante asojafo no esunkunim no mutwa asebi antwi neti ehwara na ahafofo no nyina ebo chenku esi Nana Atechi so oye osahene na ono na ye manhene oni wo mu nyina anim ekoba sa na omse no ya setre no se beye yie ne ne asantefo ade besi ani ne ade omu sinkudima yemfa ye ho emmo abrofo enti wonoma etutu amantu ko Elmina ekofre Britain broni mane bai kukuom eni kukuom for kukuom hene a signed Treaty of Protection, Friendship and Trade. Se obebor wonom ho bai e de tia asante. Na kukuom hene a signed sa treaty e wo ahafo fo no nyina edimu pepepe. Enti sa treaty no e na mram ne broni kratam no wonom ebo kukuom e man hene. Na otro aso kan say kukuom man hene no de efritete na agreement abroni ene wonom ye no de na e agreement bia na e hye kukuom independence anase kukuom ne ahafo amanamanu nyina wonom efa ahodie no o hyirim kena yenkwe. Since Atechi's reign, all occupants of the Kukuom stew had remained paramountcies until during the reign of Nana Frimpong Kotroka, when his status was reduced to an Odikro by reason of Kukuom becoming a member of the Asante Confederacy in 1935. Originally, Kukuom, fearing that her status might be reduced, had objected to joining the Confederacy. Eventually, however, she became a member and was arbitrarily asked to serve as Asante through a Krupon. Now, Ose Nana Atechi edi to me say man hene and now king of all Ahafo people. Now, Asante Confederacy by Nana Atechi mpesoko. Now, if you say na onim say oko join Asante Confederacy no Waha or no eye paramount and king of all the Ahafos no. Sante hene pese yebenya the second king bia on no ebeye kurafo. Enunti obema ye tweri ne paramountcy no so anane paramount status no so. De ya Nana Atechi so ye eba mu okodwane Asante Confederacy no. Ena broni ene Sante hene Prempeh the second ekwa apam ete ne post so je ne man hene ne free ne nsam se onkosom Sante hene through a Krupon hene. Yenkwe. Nana Frimpong stated that he himself ascended the Kukuom stew as Odikro but was elevated to the status of Oman hene by Nkrome's government. This paramount status, by virtue of NLCD, National Liberation Council Decree 112 of 1966, now being reduced to Odikro. The Kukuoms do not feel disposed to serve Asante hene because, save for the Confederacy period, Kukuom had been independent and never owed allegiance to any stew in Ashanti. Ase Asante Confederacy bedi Kukuom hene kwashe Asante hene asese onkosom Asante hene through a Krupon hene no. Nyame anim di anye Kukuomfo de efise baba kose mu no enya de se basom akonwa bia eda. Asante Confederacy tam no a yehware Kukuo ne man hene no.
Kwame Nkrumah bedi akomia no hu se no kukuom no da ne man ofata ono na no di ahafofo no nyina nim tie te sa de ane man hene no yensam fama no 1960 na Kwame Nkrumah ebo kuku man 1966 na free fanom ne kotokanom ye kudita National Liberation Council Decree 112 bedi twa kukum ana bedi je kukum ne man hene no ifri nensam na osambe ye dikro. Ahafo claimed Nana Frimpong derived its name from the P expression ehayefo, literally meaning life is cheap here. It does not mean hunters. Nana Frimpong ano ye kukum hina sabre no kanaba kosem no etrese ahafo no anabe kan no enchire de biara da se ye hunters for something in Davi namum nase trititia ne se eha eyefo enti odofo subscribe na share nama adofo enkaye enti kaseboibi ye de kukum abakosem no abawi afei na yebe Bible mu na ye church mu amotifo atiase odofo akenkanse ma ye kan yi edi adanse pefe se ahafo region na uhun hosese no adehye no dodo no a be se 85% eye dentrafo emra ntonkwa asante ene dentrade boss no adehye no migrate free dentra na obia edini tua domo a na okopeba obia tena saafo ya mebebo wonum din aye nkroto be sa dunu ya abasi free dentra yi aye kukum boso Mohammed ade so aba kukum tano so aye frene tweneto akodi attachment ya hwedim Kenya se number 1 Kenya se number 2 jedu number kwapon number 2 sankore asufu anwem siana kwakue ma bechem ne brosankoi onu mi nyina efridenchira beba eya na be fa Ashanti region na wunim se after denchira war no fiyase entokwa no abdechia no bi bebo dompem e wa Ashanti region enti wunim se tete abusuabo eko na bretu aka abusuano na eya adwuma pa enti denchirafo no nso na wo me agonafo enti se ekoba se wonom etwam abasoro ha babia na ye frene bono ne ahafo region ene western region abebo be ho bia wo ho a na dodo no afa Asanteman isan set tete na ka ni ho na be fa fom ti no bebedu Asanteman mu no na babre nti behu benua agonani a owa Asanteman mu a na bakose no nti betena ho bia bosome ba ko bosome mienu bosome miensa na akwantu no batoa so ekobanim eno enam saa akwantu kese no ene ma adehia efri denchira wonum ebe chichire babia ene yefre ho ahafo region na adehia foforo bi nso ayef bebe chichire nkuro bi te se sienche mu fa ho ye den kasem kwapon number 1 aturunie no wa mahinso eso eya achemfo Asante ne achem ekon ye no adehia no bi nso ntokwa ntino etutu tratran saafo no so ebe bodom pe mo ba bia na ye frɛ ho ahafo yi ena ayom so fo nso firi asen ntotro so ne efra komu ena mem so efri German na ohwa adehia basi free Ashanti region pa na modikaka poma krum achirinsu ya abom ene kwada so aboma efri kwada so enti akoba ase saafo yi enyina kan be ho bom ene Asante di si ani asebia ntwi wo na nana tachi di nkunima bebe yen the king of the second Denchira empire. The second Denchira empire no ene eto ne ahafo nti ahafo empire or ahafo kingdom no na eye the second Denchira
Empire, the second Dentra Kingdom. Now, Asante Confederacy no eba bio no. Mini a wutuye me hweba bia ene ahafodai. Ahafo kakrakai. Ahafo region kese na adechie no nyina boaboaba no agya tum se na natechia oye dentirani ene di bani mabe kontokoti Asante di nkunim di oye bekin nampo adechia no dodo no anso eyesen eye dentirafo enkronkro amebobo ye emu bese aduonu dentirafo ensia ene ye achemfo baako ye asen baako ye German baako asifri akomu ena dua nkwanta de onu firi hwa dantano efiri wasa ena pomakrum efiri mankranso akire nsu ya Asante bekwa ne abom kwada so edu hwa ba na befiri achen ba na be ye German fo dua nkwanta fo be eni susu anso fo a betia se be de hwa ne befiri dantano fo befiri wasa ene even Asante nkrombiensa na wopom honu nyina agetumu ekodi nana atechi echi ena nana atechi ebeye manhene ana king of the second Dentra Empire. Asante Confederacy Asante hene hu se ojama kukuomhene esan ditumi se the king of the second Dentra Empire eye ahafwa na chese ba benya kings mienu na ode hwe sa ahafo kakrakai na ohene ba ko benyina ba ko dinachi ahafo ne kese kra no ebeduru se de minsuo hu ebeduru se the current metropolitan Asante na benyina ko di ohene ba ko achi na se Dentra tumi no be sa asori bio na be de ho ahafo the second Dentra Kingdom ayefra na ahafo yi ekobo original Dentra Kingdom ewo dukwa lower and upper Dentra na chese owo hu se Dentra tumi no ebesane asori bio a ebebre Asante tumi na se Sante hene Prempeh the second ohun sa anokre no ena ofo akwan bi so ye den ihware Dentra ni tumi no eje na kuku hene ne manhene ifri ne nsam no okoye dikru Kwame Nkrumah sande manhene no no nim se obesa boaboa dom na no bio na the second Dentra Empire na eye ahafo empire no asana asori bio ena afrifa no madikana ka ha se afrifa no beye kudita sa decree 112 no de by, and the attention was directed to Bono ne ahafo region because sabre no na Kwame Nkrumah awai Bono ahafo region no from Asante Asante hene ne di tumidi no esu atware enti be de ba se bebe directed attention to Bono ne ahafo no ba jeje ahemfo no a Kwame Nkrumah bo be manhene no afri bensam na Asante hene nya opportunity aba owura be mu abobo manhene na ba koka Asante Confederacy ho na jese Asante hene ni tumi no asana kudinensa sanchi chewe ene omyeye ena beji kuku hene ne manhene ifri ne nsam eho ene ma the second Dentra Empire no a eye ahafo empire no eye den eguye na eguye ye no obi be bisa se de ne siye kuku omene ya je ne manhene na ifri ne nsam Asante Confederacy team ana beye dikro na wabaye dikro dia mo amudi na chi no amupeja no mo so mo ye de mo so be ye dikrofo enti dikro we fa ho a odo meko Asante hene abo manhene after 1966 no a free farm de 112 no by decree 112 no ene de ma adehia no bi we fa ho a odo meko Asante hene abo manhene na we na Asante hene bobo manhene na chese be nyina so be koka ne cancer no but originally no ahafo no ayehun ho sese no enye asantefo benya asantefo
achemfoɔ denkyirafoɔ ne achemfoɔ ene dɔɔso o ahafoman no na saafo yi eka bomu be nyina beti ase sebede second denkyira empire no ebabio na nneɛma second denkyira empire no collapse ye na makyerɛ mu ɔdɔfoɔ subscribe na share na ma atiefo nkaye enti kaseboy bi na ne kaseboy pa ho a mekenkan obia nkura me bobo odin se beyo na mobedi adi no mekenkan obia so na bakosem a 1973 committee of inquiry at the then government no set it up no beko be nan so asemo a abakosem a bewisa e de kire won na be kuchiri egun krata so enti the collapse of the second denkyira empire no a and yebe friend ahafo no see ena na bakosem etie bidia na no na mehwe abefo kasafidie ntenten so ne amete ya ne se panimpa bi oyelo ya ni otiso oso ahafo no obi krof hafo kanso mumfa mo bono no enko na ye de ye bonofo na minim se ono de propaganda de ofane kwa enti ebi kura nye obi de kan na eye propaganda na ode tum ono de se bonofo de ade bi peja bono bia no obi hware yase na se ye no krese ahafuni ne kan sa asem no a ene na ahafuni no onim na bakosem ne ma kire no no onim na bakosem mufri Ghana Empire so ngai ho eba ye mo be bom ho adwa ewo nkyira bono nkyira ha ya o mwanji nkyirafo ene kire mo kona ye faso edi akon ekitatuo ne kro ne ba na esan suahunu amammo musuahunu a denkyirafo agonafo yi ebe bo be ho adwa wo nkyira abesua free nkyira ntino ena beka se ene de ye dan nkyira anase ya dane nkyirafo ye dan nkyira o dan obi a twikasa ekyerese obi bia ono odimu tintiman wasetra mu yedie no odimu tintiman enti ya ye dan nkyirafo ana ya dane nkyirafo ene be dane denkyira enti denkyirafo mo ye bono na now de kasa sesanti babia mo kotra ye na nne mo ka meseya twi kasa mese no enya sante kasa o eye twi kasa na eye version bi kasa America bi eye twi kasa na ye ketrema no bi ne akuapemfo ka ye twi kasa na mum eye ketrema na adane fantefo eye twi kasa na twi kasa no ne original pa no ifiri bono ye nyina ebedi adanse se Italy kane original language na ewo Roma bonten so eye Latin nanso ebre no kwa nimu no Latin no na efekiko na ne ono mo benya Italian language sa na manamana wonum ekita lingua franca no dodo no a ehase enti bono no de original language le ba be kan no bono fo no abeka sa version ya America bi no original language asante fante ne ne keka ka ho bia no version bia epie ifiri bono no edu oya hafuni na wase efiri denkyira denkyira so meka se nkyirafo ene kire won akudie won mamamre no on bibia nkyirafo ene kire won ede won abosom eboa won ma wonum etim di tumi ene so be kan so bonofo no be mfa be bono sem so hode a na me ka kire se unim wabakosem na nipa bia no se wo sore na unim wabakosem so a na sabiu kafrache wote se otwe ajanka bia one nam kwa yase aboa bia etim chena ewe rough sa enete
Odofo subscribe na share. Ene kasebo ni amde bremo. Ade a yesua ene se Denchira after Tim Jakari also ne man ko born fi years no. Denchira fo ne san se wo ya konfo nti wo san be chichire Ahafo empire. Ahafo kingdom no the second Denchira kingdom. Na Asante Confederacy ena nyansakwa bi binum fa so ema sa kingdom yi esane guye. Na megidi yese mo nananom ahafofo nkankara nananom kukumfo mo ditumi pe mo ye denchirafo ditumi pe na mo ntra ho na ahafo kingdom yi ya create region amamu minim se ahafo kingdom no the second denchira kingdom and that's the second denchira empire no ebesa ye den ebesa asori biu mo ditumi na se mo kwa obi a hu se denchirafo ena ekui na manko ye boy manko di boy anko di ankotena obi ni kuomu ameye second best ewo obi kuomu if you said denchirafo mo abakosem subscribe na share don nama atifo nkaye intie kaseboy bi eye musomfo historian kodwajiman enamde kaseboy ebremu enye historian kodwajiman mitrim pone se mebebre obi ase mebebre obi ahini ase davida nambom apakosema ahinta esese yede to abonten na obi ahu na se obi a ehu ne bobra ena ibetim atenase se ganafo ewa asomdwem na dankwama yankotwetu amaye man ansai ema babia yakuku ye man Ghana akoduri ayagidini ewa bruche se Ghana de the beacon of democracy kabimam kabiamamu no yajatum ya practice over 30 years no ama afoforo kwa efia efri yanche no yansane ankoye chibio na ni nyina no ebebasa eyentiase se me no yebeti ye ho asenti na yebeti ye ho ase a gisi nyantiase no efri abakose mu enunti ena historian kodwateman Menam African History and Heritage TV so atum ho ase yo se medenchekire beba namum enye mitrum ne se metwe obi ahenie asa wahenie no de wapompam ne dada nti obi antimi ntwe ensan namum no kra ewom no de esese ye ma timamufo etiase ese maganafo etiase na ye nyina yatimi atrase ewa asomdwem ewo Ghana medamase atiefo mema moniti adehye